Memo akwaba. Midini afia amankwa tamaklu. Jumtuni Mabel Okyere. Ene nenwuma ba edi ntren ha ewo maimu. Ene ne bedi nkomo hwe sede na hyase etie aseda ne endpoint home party clinic Labadi Beach Hotel Afainjo production. Anas Boy Enterprise Simekle one mother Roma. Ena mini Mabel Okyere. Ebedi nkomo yetna se. Ne Mabel akasa. Memakwaba, meda say ya AdomTV, Mahyease so any endpoint homeopathic clinic meda say ya be how yenko endpoint na on share. Mema no prostate no e bia wo bo hu de we se bra no check him out free. Say ya wo mu a e ho de aduro ho, ye mu aduro no atua ne kakra man so wo ho a check wo de mu hwe se bibia ye kama na infection e ha wadua na stroke hypertension no ne ade ya bia point ne clinic ho no show enye ba bia obi ba ofi abeto aduro bia mo anasa oto nuro wo kem eye clinic nto mo on krabata hodo wo memu o friend was 0244867068 Dr. Dubuatin ho bejo so 0244867068 Anas Boy Enterprise and also construction general construction work bi o ye painting or ye POP ceiling so o ye at the mount tiling no friend no nye POP ne cement and fiber nyina wakokra aba enti woni Anas Boy Enterprise enkasa na onye sa ne mani nyina ma on adwuma ye neat fefefe kama me do almost Labadi Beach Hotel ya abraha bibia wo pese wo ye bia se wanya hoho na pese wo host wo mo event bi conference bi picnic bi na pese wo ye Labadi Beach Hotel se bra obejo so kama pa find the production there the sentina je ba bia nti wo hia production team papa ma wa your production work amawa I find your production. See me clear. You will see everything clear. Samana papa. Shama ye di jare. Ene nku papa nso ehwama eyi hunamani sanu ni ade. See me clear. Me do mo se won wada romanti. Ye nuaba Mabel Okyere. Tumtuni ba yu aba ko obo no homoden. Se de maka dada no na na hyase ye ne di nkomo. Papa me mu akwa aba. Se bibia aboko. Why ni Mabel Okyere? Mabel Okyere eye ababa bia ewe ebremu nyame nam nyum tuo mu na o use ne de bless ewi ase. Oh, okay. Na Mabel Okyere efri mampo nsuta atonsu. Oh, okay. Na miko Miss SHS ewo agona SDE. Oh, okay. Ewo na me call me SHS. Na enka kete kami SDE mu. Because many be ji sum ni mu ama jese Adam papa se there be we Pentecost ni ntino yesere wa Pentecost na anya za de anka eziefo atwem nti Awurade adom me wie school SHS na mu a me betina afia na chese enwum to no e hya ase kese ya no 2013 onyame ede me ba abonten a me de enwum a na ya to ni din se Awurade bribi am yo bribi dama komaso Yesu bribi titi mi o bribi am yo Sawuya makoma so ade mame ya meni akokobobon kokroko adawasio. Yes. Oh, 2013 and how to buy any and where hit you and 10 years in 10 years in ni and no nyum baby na wo so me pacho na nyum bebre on said that time na CD e wo ho eti ye beto ye ne etimi sisa nyum be 10 ti me CD ni so say na me wo nyum mako 12 ene na eguso nya asem ketwa enke na dia me no one outro me pacho Awurade bibi hia me no enwum no bia na e wo so no eye nana boaten ana nana oti ana me so me de me de ka bebre me tati ni de we interview ma nana boaten e so no amu ko fa ne bana papa na ono on to nyum ni bi ono so to nyum ni bi waye nyum kra nana boaten ben waye nyum nyina wow waye nyum I see until from 2013 no e dey na baby me pacho from 2013 no ana nyame adom me de me first album nyame de me pay industry mu a me de me first album e bae eno no 2013 ai na ne title ne Awurade bibi hia me na ye de na ne hia says that time no na ho kira me namu na just say na meti obi nchen ene ya ne die enye easy ti ne me agasa bibi hia me that time e come ti me menye fasting so
mini sika me de beto aduane adi nti e wo se me ye fasting force ade o to nchen wunim no ba bia nya bia wanti bia na bibi e wo ba cho da bi me ne me auntie me father na me mother ene me nuanom tu no e wo nkran ana me papa enso so ne me wo kumati me ne me papa na atena me nkura brem nyina bebe me duru be 5 years or 4 years me ne me father na atena nti me papa na tete me ti na me nuanom mienu no wo me ma me o ma me ho ye baba nwom no so biem ti so uwie school SHS no na o de obo nwom wanye hwe me wie SHS no na me wie ye no mentwa mass na mass eye me den pa nti no mentwa mass nti me ye say ana one subject bi I don't know na eno so no na eye but enhye da anye ti na wo say me twiro mienu no mass ne sa subject we refi sa subject but mass particular ne dey me fe na enye kra nti na wo say me ko twiro fo nti me ko ye of deck nti of deck na mu no na baby ana me ko asori Assemblies of God AG Pentecostal Life e wo so amemako na woman bi wo ye friend Auntie Joanna nti me ne ko ye adwuma wo magazine na ye tonton spare parts ne ade ade nti na me boa no nti anumu a na eja adwuma de wo ye ne se wo se department sa akoso bibi fufuro hwe nti me kai se me ni woman bi susu koton ice water ewo mu a na ye di drinks ebeka ho coke no ne ade ade eti me ton drinks ne nso no na wo se me sa asese mu kakra ana me sa be di maami bi achi e ma ye ton rough bands menim se cake no mu ne ketenkete ne bobo ne ketenkete de na e wo fam obi abetobie na ye tonton sa na e man me de ko achi mo ana me de so area na me pai eti na eyebu okrom eti enum no nso na me jaaye na e ba betena abusuakuru a ye fra ba bi Kumasi abusuakuru a eno so wo magazine side wo so am side ho eno nso me ba ho no na me ne me father na na etie e won so no me ba betonton kejetia me tonton polythene bag ana me say transfer so kakra eti no na me ye transfer da ba na ba bi ana me wo no na ye dawson ti se ebeye ebeduru so am ya betobi ama ona ye se nyame eti no me ye nam se da bi ma me fa bibi nka transfer no ho na me ko fa polythene bag na me de ye friend say PK ene tofe eti ewo mu na me sa sesa no na me sa de bi kan na me se da bi me fa handkerchiefs aka ho se na be ya ha anko a ha beko ti me de na me ye brefo papa me matonton ne ma bidie matonton ne ma bebre no papa na me te nkrofo nchen na ni nyina mu ebi wa na me te ice water ya na me to na me te obi nchen na me tete nkrofo nchen anana se wo no papa nete me mada abrabo no mu be ye den e ma ono so e de neti be pempem se o bank nan na ofri e kurom na e bank nan ti me fada nso so na me ne me papa nso so nti aza obi ya de neti pempem ye me ne me papa ne me maame de abusua ketwa na asa obi ya de neti pempem ti maame ne nkora me ne di o mu ti pempem ana papa ne me nso so ye nso ye di eti pempem enti no saa na abrabo no ekoye nti maame se me ma omu ni time bebre na abrabo no so enkoyie me kai se na me ne me fada ne yete buokrum na oye adwuma o limens na yegu omugu ekwan omugu kota yeah nti baby a na oye adwuma na adwuma ne beguye e ma obetena afie nti na oye mesin kakra nti mesin ni mu no e na adwuma be ye din to da bi mma ana na rent eso ye ti na wo se yetuaka na yenya sika ntuaka na efiewura ye dan na so ye pa efiewura chew se wo ma ye time na o se da bi onye ne sa wa ma ye time so bebre eti obi susu eje dan no na me kai ye pake ye ne magu abonten na efiewura ne se wo no oje ne dan e wo na woman bi ono a wo ne fie na o uncompleted e dan bi so wo ne fie wa na e kopa na chew ne dan na America no enye dan a emfuturo efem no yenye ne hwe o yensementi munye ne hwe na chance dan ye de agusoro ti yenye ne hwe ba yenye baabi ensuobu me kaba ensuobu o
na you can say chance that the gusu say it there was a time your pa ma me na che no so ye nya baby na on de nke won kran kombeso but o nya baby amaye it no de for the meantime ne de ye metena ne hwe de nya me be it ne emre bi na ensuo to den na mframa fine ne pa chance that no so me kai ye fom mu so gross wa we fom ya bi na bibi ankova ho me kai foam old foam ya be old foam CB na eda bed ne so na ensuo ato nkyɛnse dan na dwire gu niema no so na ensuo ate eyi so wo anwea kokɔ na eda mu onyina na enya asɛm ketewa misuya na msa eti me papa ye no se akua ebeye yie me obi a na metaa hye me papa nkuran na ɔno so ebi wɔ ha na ɔno so ahye me nko me wɔ father's love pa me fathers asema metimi ne me papa ka metimi ne me maame nka so no no na asa me emuodu because ono na me ne tena yie pa Mabel Okyere ena na hyase ode ye free ho no enye bete wo obi ne hyepe no mu a yeso otena mu a na tuye kakran nti ye bowura mu ho ene se de ne nwum to 2013 sa nwum ne bagi din ene ba bia ne wo beduru ne nwum foforo nso a ode aba me da point ase pa me so ya akone ho na ekohwe opomudin mu nsem yare bi how bia doctor number ni 0244867068 0244867068 freno bibi e kire wadwon apomudin ho no frɛ doctor obebo chechiro mu na fe ya hwebe bia di yi beto Anas Boy Enterprise aseda no kwa mawo Mr. Yenko ho na POP ceiling no tiling omunye construction work bi obeya find your production Labadi Beach Hotel Simikle mejenkratso ye ba ebeto aso Meda CBM Samu Akwaba ya AdomTV Mahyease Suni gospel musician Mabel Okyere ene ne di nkomo abre panyum o to no nyuma won ti ase nti chese nsuo no epa dan no so ya de moko he bim ensuo ne pa edan ne so no ene ne ye wo se ye yi niema no nyina begu abonten na de ase nyina nso ye tubu na ye fom no nso ye on se emu odu nti no ye dry ya ti maame ne ma ye bada e beda ne ho okay ene niema no dry ya emi say take be 3 days niema no dry na me ne me papa ya famu pa me ne me father particular ya famu pa that time na me father kwa adwuma sa na o ma na makogina buokrom station biduru opom say ko fikyere yere na aba na ese ma be ye ne yere eti me wo father's love no pa because me ne me papa ene tina che enti 2010 ho nyina no wa bra na ade be pie mu 2013 ho na produce at that time me pa cho Awurade Adom opanyi bi a mehia no ye friend James Adade me ne kwa asori Pentecostal Life Assemblies of God me ne kwa asori wo be me pa ene nyina Awurade Adom no ana susu mu nka nti ne ko no na me pa cho oh wow why had there 2013 after 2013 and easy after 2013 the ain't been nearby after 2013 ena me dey me wo Jesus Otamfo bede na wasan mi o mi wo Jesus na sanwum we ya na me ka ebehia that time na yedum light kakra me pamoche o de yedum light kakra ntino na say ye bonnwum na obi si na ukọ AdomTV yedum ye light o ntime hu nti asa be affect ne kakra but danwum no so na me di wura VGM mu oh okay na me di wura VGM mu that's gospel song of the year me say did the Bible say or fa de nyame dia no ye no sometimes ya na bra adwene ne ntiase so otamfo be de na wasa mi o mi wo Jesus be de ne kuma se de ene sa anwom ne de Awurade Adom no ba year be no ba 23 years na be dan 2016 okay tell na ye promotional song ne patron ana na ba ko bi nso wo so eno so ye de Awurade ayama me na bro mi so me ne mabusua remfida me ne masefo remfido ne nchirima mpokra remfida asa anwom no enche Awurade Adom a
yɛbɛyɛ remix no yɛbɛyɛ remix ho ano ɔhye ano ɔhye wo tie nnwom no mu nsɛm a wa hu sɛ but asɛ musicians why na inspire wo because asɛ our voice no sound adada asɛ makyekye wɔ mu nyinaa asɛ mafa wei deɛ kakra wei deɛ kakra me ba mu no na nipa a metaa to no nnwom paa yɛ dan no asamoa school mu nyina na ɔmofrɛ me mabɔ odin SHS wo deɛ SDA foɔ no ɔmohwɛ me a agona SDA foɔ me mate foɔ no ɔmohwɛ me a ɔmofrɛ me mabɔ odin because na meto mabɔ odin na mafrɛ entertainment time bia da nyɛ na meto eti ne school mo mfrɛ mabɔ odin na mafrɛ me fa mabɔ odin ma na asɛ de mu nyai ɛyɛ nwom nye me din ba ma ya mfiri hɔ up till now eti na woman no anana dan na samoa na me ɔyɛ me mentor na deɛ nti ɛbaa ne saa ne sɛ buo krom na mete no na me ni maame no na mekɔ me primary school na mekɔ me primary school no na yɛkɔ anopapa kɔgye numbers na wankɔ ntɛm a wonya numbers na nti ɛmɔ bɛɛ 5:30 ahomakye 5:30 na mo school because me sura ba ti mekɔ no na dynasty mo no gyina park ne so ɔbɛbɔ mpaeɛ saa yɛma first break 10:30 ɔbɛbɔ mpaeɛ saa 10:30 yɛbɛ abɛto no so ɔbɔ mpaeɛ yɛsaa ma second break 12:30 yɛbɛsaa ma na maame no gyina hɔ na ɔbɔ mpaeɛ nti yɛbɛ mebɛ admine maybe kyɛ sɛ mehu bibi soronko wɔ ne mu sɛ woman we deɛ mepɛ sɛ meyɛ sɛ no because no yɛ prayerful very prayerful papa nti na me admine paa nti ɔno ne nipa a me ba no na ne nneɛma bi ɛyɛ me fɛ paa nti from 2013 na de he by me patro from 2013 no from 2013 I'm with Jesus about 2016 and a nominate no as gospel song na radio nomination no minya opportunities be brave because me perform e wo VGM nominees jam e wo sunyane ni Kofi Kenata mo no Samin na I was so blessed na na nya asem kitwa ye fa flight na te flight na me we apply foi se do musi ye no mani abaje wo mo nyame ni mukure ni se do musi me ni me ye na mani abaje papa eti no that night no so VGM night no so me sa perform na ye Obatampe waye ni o na nasi na na perform ene ne nasi de me kan wo say hu say me what talent binti me so me meto other pass say na on say esa anwom no passes na doso ti ne me so me betu bi eti no that ni de that year no I was so blessed enwom na me hu ne say I was so blessed. That's when me kind of as people, but I didn't born a class. Yeah, Canada. And 2016, you know, near about 2018. Na me de apamada kaya tamfu ya no. If you be bet you cry, oh dear bo, yes sunti, oh dear ba, oh dear bo, yes sunti, oh dear ba. On the abo, many monyam no on the abo. Me shabra tam for fire, if you be bet you cry, or dear ba, yes, sunti, or dear ba. And it's one of trauma. Sika sem wo mua, Majuma sem wo mu, Evasia, and also an anaboating. Nanaboating, dear. Yakasa yabobo, I'm to phone dear, say, ye be 50. Emu 10 pe na on kyerɛ nyoma 40 wa kyerɛ nyoma dodoɔ na ɔde aba yes na no so kɔ sɛ ɔde aba de on sɛ na wo tu bi ɔde aba de Awurade adom onyame hyɛ ne ho ani ɔde aba no so na sɛ di ɔde aba bi ba nti on sɛ me na me di kan de baaye no kra de ɛyɛ baako pɛ me de ba kra ma ne bɛkɔ wie ansa na just na see dem ba bɛkele o de na debi asam no ya de news bi abo o debi o ya de news bi abo because na be see ye papa na obe ode aba ne de on se we no ye tu free bible mu eye apamadaka na esi Israel Philistine for my atamfo omukọ fa free Israel enti saa enyum bia na obetimi akrahye apamadaka debi o do obuza papa na si obeka a kire o ode aba ne apamadaka onyame je no debi onyame je no efiri wona
Ene meka se papa momo betu free me die nim. Ayo, ene asa momo. Yes, momo betu obetu odi aba no free. Yes, no betu me die no odi aba. Mabo ha. Sa na me meka no. Oh, okay. It's from 2018, dey him biem na buy. Me pacho from 2018 ana onyame ana me kofa yanka se papa amachi dede. Ne nwuma ya to ne din sufre wonyame ana me beye ne worship pa chenchine pa no so e trend ya kama sufre wonyame fra no so mo o se nyame pa eno so da YouTube uba ubo Mabel Okyere Mabel Okyere sufre wonyame a eno so do ba mi ko hu papa no me be ko studio no de ye ko studio me koye normal worship ti say normal worship ya nti me koye na me ka kire de na wo ye ne fe ne Filipo na say Filipo papa yi nwum de gospel ensem na ewo mu no ye gospel me emfa nye bibi eti oye no say ye wi a wo say me ko hu papa na me ka kire nam de ti e wi ye no me frɛ no na say daddy unwum wo soro na de ama wo eti uba na mpese me di bowura nyame fie na say oh mate na me hu so wa ye ne kama pa nti uba nkran ya betia me oti bibia ni ho problem bia ni ho nti me ko fa ye papa de ne be ye no ana awurade adom 2023 ode enuonyam a nkrofo se omo nte ase omo ye enuonyam na firi no omo de ha ye kwa ho ha ye kwa ho I see. Na ha ye kwa ho no e de asem na bai. Onze me kasa no na me nsem no ya dozo. Se ma mo ne tofa ene time da so ye nko no obi aba. Enti no ensem ni bi wo ha eye kwa ho. Wo kasa wo ka wo be ka ba to nka nwie. Enti no upemu party a ade se wo hia Mabel Okyere fie. Eno de se me no tia one on one. Metimi a kire mu ma brabo ahyase de koye se wo mere nko ade metimi aye de a kire mu. Enti ensem ni bi wo ha wo kogina sorry dem kura na ye di adanse a ye de time atoso. Batwo mu ni adanse ntem o ne asore ne ma bebre na ekoso. Oh ebia me fire mu ye me to hospital ba ni nyina mu onyame wa mama hu meti ase nti asafo no mumu ame na ye na awurade ase enye wo na ogboka se me yare malaria ana ese me nkotoko watem na ko watem no kura me be no me ye no ansa anko ana doctor sa ye betwa wo so eti wo so twitwa wo nsem so ntem eno so awurade adom na naboaten. Oh wow, no too much. I know what can wasem kire no man kama asem an kire no but enyum we no me hu ni se awurade na de ma no se onfa enno me eye me nsem sofu bi se na wo awurade aye bi ama wa ha ye kwan ho no pa che se nti enyum ko bese ye bebokro bete kora watete sa ene ni bi wo antie enyum ni mu nsem on se enyum no enya ha ye kwan ho no kan ye o se wutie enyum a e wo se wutie na wutie wie wanka ha ye kwan ho a o se ha ye kwan ho mintu min kansem bebre na ne ametu mi aka ne se irade asemani onya aya kwawo mintu min kansem bebre na ne ametu mi aka ne se irade asemani onya me wan se me ameko na ne ametu mi aka ne se Jesus washameni onya ana obai no se ababo niama bebre na amafemu nanso asantumi ya mishami wukurai omu pose ebia na mesupeyo aha bebre na makomo nanso asam enti enyum no enye ahaye kwan nko ana okai wo kire de okuo mu a onyame yi na firi mu a ontimi nka ni nyina badoni mu ane se de okuo mu ni ne ofam no onyame wangu nanimu ase wahye na obi ke bia no emuabam de enyum ne de onyame adom nansan na me twam wala pass na me twam wala pass na me te wodin na me twen obi nti na me te wodin me te wanko na bi na me twam bi hu se guy bi twam ghetto guys ni bi twam na auto haye kwan ho am say wow enti no menye sure say obi betimi abuma bam because the onyame de nyom na ye no me krampo aburo ma adwen na menti ase so enifrafo ni fume woni frafo bebra wo search YouTuber wo bo enifrafo a omoto
a blind man singing high kwan obetimi abọ no YouTube ubo say e na enye omo nkwankrofo bebra say me blind na me say eh omo so omo wonsam ka o because enema e kwan e fa so kro omo ni fra nkwa no they can't think far na say high kwan omo ntumi nkan sem bebre so anyu we no wabonyum but we ni other songs no dey impact net say sis enwum we die nyame anim me de nwuma ba but enwum we die enwum we ba ye just 1 week na enenam TikTok na TikTok fo asom na social media for oh aburo ma adwene me nti ase so nyame anim hu se nyame wo mre sa e wo nti Mabel Okyere ni breni yes ni mre wo ma me no papa no omo hu bebi a wo firi bebi a obedu na ya na feel this say enye ya na feel ne enye yize obutimi yakua we die wo de nwuma ba de nwuma ba but nwum we die wonwum ne ye no onyame ahye wo no onyame ampa se de onyame de nwum we ye no me a ebro ma adwene me nti ase so na bra ba na wo ho sisi e bra ba se bia obi wo line no so a ko wuti we bi obi hwe a oh ensem ni bi ye kwan we so abeka kwan no asem on say nwum we aboa me o sa eze mi di be yi questions anu a na say ma fa me ho adi ti wo be ware sofo na wo be ware obi a mintimi ka say oh me ware sofo ana say me pewe ebi a me pe no na enye no na beboa me eti no meje ni nyina ma nyame se wo de sofo ba na ne beboa me a meje ebi a sofo beboa me ebi nso na sofo moa me ebi a do ye da dwuma beboa me ebi nso na omoa me enti no enya ni nyina ma nyame but obi wo ho sisi e me pa cho eno de o de obi hia me wa chire ho me hia wa wie ho ani me chire ho ye be ka no ho me ye mfa wo si ha ebe sem die ye be sa ba ye no ato ye nkomo no so ye da sepa na o me Mabel Okyere aha ye kwa ho so ati na nyom na se kire enti no de obi ka bi emu na bam ohun se nyom no impact lives enti se wo na wo hu ya bebia ne target sie no enye negative for no tondo na nim kwa no wo kro me da point ase Labadi Beach Hotel Afanjo Production Simi Claire Anas Boy Enterprise me do wo nyina ase o mada roma ene de nkomo yi bai da se ne nkwa ho den ho a e be sa to aso